so ye chiamo na ye fan club no madawruma ye nim se ye jaja eguso ode ne emagu akwan mu a ye t-shirt me ready amafo frɛ munya muntabuchuku bibia be kama madawruma bibia be fan so a every January kono ana hyehyɛ no so no ebi e ba betodwa ne ye hunu ye puma sibre eto obi akra komato ye nne no obi amfa na so ene nani emfam ye no ntie de ye ka no jedi wadawruma ko ni mamia eja kire me na ho ti say bu said when you my idea ni jiaba em say wo di wasem bedai video no ana wo di wasem bedai say wakoye adwuma bi ni owura haruna na eka wo because eka wo ma usika wo mu a say otua wa de ma wo ana akoye boachi bidi ye wie show no de na asi adawroma de no kure me di masem bi bedamo say de wo kan na ewie show no wa frame sending muskanimu 85 on the name say 8500 next can you na say 10,800 the seven say wa bro 80 million but why nti aka say it's aka 23 no say da be no de beba me friend no o ka tell me say adintra manka anche ne say sika no enyina yesi ba me so me ka che ne say me bona mane when no say wo senka me ka che ne say sika ne kana odi me nyina yesi na me say me ka che no do person che so onimu ka ba de say sika no kwa na odi woni ne ka sika se ho a na odo watiska no so sika tia de obi a I said ono pe no na odi amount sana akoye but be wo ya na me frɛ no satam fe ka che so na how is intino binya abotre na echi no besan frɛ me na che se nya dia why na dwen se won fama waje atum se wode be ma but if you no maintaining can be you uba hada be ba ha Tuesday no ne se why ade because Tuesday na e wie show na o se twen na won send this kind amount kokura na otete animu he ya nti e be ka se waye bi we ntine fe no power of radio no eno no any TV no and I say power of media no eno no e say no say na obeka sembe na obeka ne eja kwa oh she said asema beka ne say edabaje food na ase da na de mamu kona minim se enwanimu ya obetim de sika no abreme ama me so me de twetwa amanfo aka ma me so anya wasumdwe ba me sene se de aka no momodan na on famre me se de be ya so menya masumdwe na bibia akoto yeda da pa na me de mam moya de pa na me hiramu yenso yeda se wanya imugidi na wode wasembe dan Sompa Nkomo se ya na yehwe oba ya anyene taku anyene sampoa ada ne kama we wode koda akotwa ka kona bra ka yefre case ni koda so one day nyaminti agini sika na dia ma ti nyamenka ho why eja akwan busuana je se eja kire me ene eja na kwan ya sabiri woko na Dr. Blessed Foster idwumedi a oye na fiafe e de ma ekunafo o ye screening ehwehwe kunafo memene da odomfo de dum yen ya anopa na nwotwe kopa wi aprem to bre baby at 21st clinic wo bia we be kunafo ho ye show ni peduem free screening wonye o hwe na etumi aboa e ba ne saa na kire yade bi ba wo so a 21st clinic ya ne sesa wo de ko wow to asinti twetwen wow shudina ni pedua ni ayo hojo pressure diabetes ni nuanu nyina you 15 branches across Ghana Kumase we overseas oboase cancer cortes and cradome market sunwane nkransa techima yo ho wodi obetumi afren 0540311311 preke se powder eno ne yedi eno ne boa ma immune system ni nyanwode nti wose nsuohie ewo kakra bi wodi gumu a ma wonya hoden duane bia wodi enso obetumi di bia gum ma womoja ne di afrisa ne eyi nan ya asensen enso nan ya ye otitiriti nyina enso edi free obi o wa free no na koma no boni se kinkinkin obenya bi wo obo heba clinic ado adumanu dan heba room pedankim room misi eban room na KNG wasi upemu nchimu afren 0249 761 508
me so ni 5G eno ne yeto eno ene ye de ye bibia ye je awade ye topon eno ne ye de beboa ama ya ponto ase aye nika na efefefe benya bi o manager dan ye ho ehwa overseas Bikani supermarket about post office Outcome Royal Ventures after Baptist University Buakwa PNC Ventures and Omanji taxi station Nasachi Enterprises Afabinchi Ura Kwekwochre Ukufuridu Puyamantemu KF Kimfu Enterprise in room Osifreno 0246270221 Express Group Abba Ose upese kwa bruchre na kwa befa so beji visa no ama wo utikiti ho asem say a scholarship say ye holidays ni nyina Express Group amai bi te say Canada USA UK and Australia New Zealand ni Germany so ko IELTS SAT TOEFL ni nyana me ka ho nyina no obeboa 0249 000448 and 055555006 Express Group ni what scientific clinic and diagnostic services Dr. Nimo oso yi halitosis and upampan afri wa wo mu ha variances fibroid wa age awodi aboso erectile dysfunction penis enlargement vagina tightening any cancer bia stroke bia diabetes kasemu yade bia adwunso twam ha bia oso tia na etie ni what ujonso na wo huna mane papa kokete so a wonna yanko atonsu mu na akọ junction any adansi wa bank dia ni circle inside photo Ramadan yani NS chemist any dia ni 0244 087687 Tabita Sofulai Alament nura ukwe na dajeni poso prostate ni diabetes we free screening liver infections infertility bema utadua muhihyewo oba wo so ye no dawi na emudwa awo osefa ni nyina ko enkramadi na Firestone Food Bridge hwa takrade sunwan kumase ewusofulai alignment 0202 347 Lawson Herbal Center the Virgin Doctor finshia duonu ni na doctor enam enuro bi ti say Lawson Herbal Mixture Lawson Law Care Mixture Lawson Delayman Capsules odi abesom Ghana this year free ya how say join this malaria syphilis candida any ni nuanom ojabroso diabetes any brayomu ha nyina bema waye mmere doctor unimene dada otie mupei o my Ghana baby biada ubenya bi KNG Apidank Misty Freddie Mens Sompa Nkomo nyina okeo ebrum 0242133577 na yeko na yakotete mani akasa kire bema ena asema ye gina so akasa no tie ewo atemufo and I say Judges chapter 11 verse 1 down. Yebekasa for discrimination. Eni mu awade mu eno so hadwen papa. Hadwen papa. Judges 11 1 down. Ene yebehwe ade wo ho na fi yatoa enkomobo no esom ane eni mu osina Gilead ni after ye oberema oye nam nanso oye obadwamanfo bi ba na Gilead na owo Yefta na na Gilead yere wo mere mama no na eyere no ma nyinyini no opamo Yefta no ka kire no se urinya ewunya de yen agafie free se uyoba foforo bi eba ena Yefta free ni nuanom nchen kotra top asase so na nipa ufo bi boa won ano beka Yefta ho na oni no efredi aha eni asem no de disia Yefta ne papa eplene ma metwempena ena ye woye wo no ti ye beka se woye empena ba eno ti wo mo pamo no se woni chefa e woni papa nso eja padim nti papa yi efiri yedi ekotena baabi na wo kan a wo be kan makwa akwie se edru baabi no Yefta no a ye beka se memfa so ni so no wono ena ekon ba ya ye kofre no se womra na womra meko ede na ye besua ni nei enyi mu
ya ye de kwa wade mu emema nhwe saade we nso abribi a wo be ma wo ba na wo be hia wo ba sempra twim na wo ba no onyewu se wo wo ba na wo korokoro ba no na kwa no te sen na o ye duane e de koma akora no sama ni nyina dodo no ana eya na ye desperate wo ye bibi ama wo be ma na hunu se wo do wo ba no na wanya ne ho adwene pa na wa ba be wade no wo ware ni wie no no nya ne wo bi se gu kuro e ho no wo be kire wo se wono so oho na ya ne yenhwe ne yenkan hunu se san kwada na ya ye wo mo bone no wo mo na ya na wiye no onyankopon so eye dan ehira wo no enyiyimu na ewo maamefo ho ama maame bi ne ma wa wo mo no emanum no kura no wo do ne pa ewo ne ma no emu eti se nyame amfafie na se ne ba ne bi o mo ya santefo mo ya chemfo na bi a ne mani bi koware no wanwale santini no kowale bi a manfrani anase bi a putoni bi a ene sa akora ne de mawu maame ne ka se nyina ne se akwama kora ne beba na sa nkora ne ba fie wa na se nkora ne ko a otubi ka se mi de me nana we enu de me ne ye ho agro wo ma ye ya santefo kan no me nana we enu de me ne ye ho agro eto da bi a be makora ba maame ba ko ne mama e mama no omo ye from nana benkum eti omo de womo hyada nka ho e wo fie ho enyiyimu ya e de kwawade mu wo ba betimi akwawade e de ne nua ba yo adi na chi akọ ne ku ni kompreni da ba da beba se be ma no so person wo fa se be fie ho no sada na wade no ewie ye efrase a ya eba anu ti yanti ase se enyiyimu eyade a eka nipa brabo ho a emfa de papa bia emre ye ni titiru ene awade a ye wade adi nyiyimu komu maami bi ne manyina ka kire no no odo no sanse ka kire no na wasi su a otime twempena akese emema be park car eyi provisions e de maame no na be oba pani ne de chese wo moba na eyi be fie wa ne ku na so nkonwa sanse wono de woni bi maame ka wo nyina bom wo nyina ye wo ma akwada no kra wo ne tie no wono kra nso ye wo ba akra bi wo afia wotemu no kra no wote maame ne nchen no efia wo ya ane no wonkoso bi sabi eso no ni biribon ti akwala ne de okobomba na sabi ebi na bi de enwam enyimu yade a ehadwen enti yehwe yi jafta ya pamo di frifie so yo be dwamafo bi ba edu tie ten no ono ene ba be koye eje ne man eto da bia de ma nipa ye nipa bone obi pe yi ni yam na wahye ne koraba ni step child wahye ni ye akora nya ba bi si a afa no no so ahunu ne maame na maame no ohye no wayi ni tokone na ti yaw aba papa bi yetiti ni po wirem ahye ne yire ba akora nya ba bi si no sabi kwafa na papa kwa sempeni na wahye no wo ko we na kira kwan egiyimu eno na ma nani pa bebre eja papa yi na se di wura wade mu di a ehu pa yehwe yi ene yetete ma ni akasa kire be ma ye bre ne ko etime ntwi ni twintwan mam se wa yetete ma ni akasa kire enyiyimu oyini ni me da si bebre se wo hwe nsema judge wo boss ni nyina kokosi se sebe onipa enyini wonimdie mu a onipa dwane saa nema waboboso yi esanse se nipa bible say nimdie a memman nimti omafom kwan se wokuta nimdie a sebe emu do a ebeye den na wokunu a wo se wodo no ana wo yira wo se wodo no sebe ne ba wo de ne ba ware de waye wo tamfo esanse untumi penimfo sei
wontumi nka sɛ wodɔ obi na wotan no sɛbi na yɛ mmoa ansa na wobɛdɔ obi no ɛdɔ no ɛkɔ akyiri ɛkɔ tra even ne bakora akɔ sɛbi ebusua mu enti me deɛ me dwen anaasɛ me susu sɛ enipa a wɔn yɛ saa nneɛma wɔ nyinaa no bebree no yɛ na wɔn nim deɛ na sɛbi ɛnhyɛ da emu nyɛ ɛndɔre yie ɛna saa nneɛma yi nso de sɛbi ɔtan ɛne ɛni bere bebree de brɛ yɛn esan sɛ wɔn ne wokunu te ne sɛ wotaa ne ba ɛde ɛdɔ na wɔhwehwɛ sɛ ɔde bɛdɔ wɔde dɔ kɛkɛ sɛ sɛbi ebi a wɔn aduane ma no na wɔne wɔ da o nanso so ne tiri mu pɔ ne deɛ wɔn ho sɛ sɛbi woyɛ wudi ni a wɔn ho ehu a ɛsɛ sɛ yɛhwɛ wo yie enti me deɛ yiyi mu deɛ sɛ nipa no wobi wɔ hɔ koraa sɛbi na wɔbɔ so yi koraa n'adwumayɛfoɔ koraa bɛfie sɛ yɛbɛyɛ adwuma ama na meka sɛ nansɛn aberanteɛ bi baa ne fie sɛ ɔbaa bɛa bɛyɛ adwuma ɔne baako ɔka ne ho na ɔno deɛ minim no baako ɔka ho no wɔhu ne nipadua ɛnso onim sɛ ɛmaa no deɛ ɔmo titi sɛ ɛni deɛ wɔhu nea na ɔhene ni wada n'akyi ama me no ɔkɔ ɛna me se aberanteɛ na wo nso yɛfrɛ wo sɛn ɔsɛ mama yɛfrɛ me Kwame na me sɛ Kwame foɔ deɛ ana mo taa pɛ masɛm paa o ɛhɔ ayɛ a wɔno a wada n'akyi kɔ no wasan da n'anim ɛɛba ɛsiane sɛ wɔhu me no wɔnim sɛ bi a mebɛtwi m afa ne so nanso so mefrɛ no a mekasa ne ho no ne kra no a na ɛkɛɛ da n'ani akɔ no ɛsan baa n'akyi nti ɛyiyi mu deɛ nipa no sɛ ɔte sɛ hwan so far as a ɛnya abɔdeɛ a wobɛtumi abɔ ne deɛ ɛsɛ sɛ wotimi di ebuo ana anidie ana ɔdɔ a ɛsɛ ɛde ma saafoɔ no ɔyene ni medase IBG tete ma ne akasa kyerɛ mɛma discrimination yo judge already Israel na asɛm yi asɛm a ɛyɛ me de yie paa na ɛnɛ wa change me perception bi as youth a yɛba so no sɛ yɛwura ware mu a bɛrima bi adwen nyinaa ne sɛ ɔbaa wawo baako deɛ ɔmpɛ but wobɛkɔm no saa nnipa nso ekura suban papapaa but ebi esan bi ne san no ababaawa no a wowɔahyia no a wosi w'ani gye no ho ɔnwoyɛ no wonim abortion dodo a wayɛ a ɔde te hɔ enti yɛpɛ sɛ yɛ changes perception bi sɛ saa adeɛ no a yɛde yɛ yimu ɛwɔ yɛde wura awareɛ mu no yɛnyae na mmom si yɛmiti nipa a yɛnhwɛ nipa no attitude and character kyɛ sɛ ɔbaa nya wo baako a mmarima no bi feel sɛ dama wasɛe yɛbɛsrɛ mo ɔnsɛe ɛyɛ sign ne bi yɛ sign no ebi nso adwen ɛnde judge wɔn a wɔate atom deɛ wɔate atom imu deɛ ɛte aturu mu ahia but wokɔ mu a on the average no wɔn a yɛ ne bi akɔ ɔma nipa no yana omu usua hono ka na na amade ya hotia mi amena na amade watia to na judge yɛhwɛ tribal differences yɛte ha yi sɛbe panifo ani mu a sɛ obi kɔware esiremu deɛ a yɛse kwan wa nanso mepɛ sɛ Ghana fo hunu sɛ abrochimam ne kwan ɛwa se esiremu obi kɔware esiremu deɛ yɛse kwan wa but onya abrochi aware deɛ a awurade abrɛse no yɛnyai san yi mu no yɛnyai yɛn nyinaa yɛ Ghana fo yɛn nyinaa yɛ nipa enti sɛ me meti wei anani ba na mahyia no sɛ mani gye ne ho a me maame afia asafo wɔ fie ɛwɔ so wɔte aseɛ ɛsan sɛ yɛ Ghana fo yɛn nyinaa yɛ Ghana fo wobɛkɔm no saa nipa no korampo na ɛwɔ sɛ nkɔbɛboa nipa no abrabɔ nanso na ɔmo no te akotom na judge ohia ne ahokyerɛ nti yayi bi moto twene ohia ne na manwono ohia manipa ye mmɔbɔ ohia manipa ye mmerɛ obi nne ne munyam wɔ na busua mu ayiye bakora ye mfa ne nyɛ hwee ohia nti ye bɛsrɛ abrabɔ ne di adane hwɛ ɛnɛ na obi da fam o ɛnɛ na obi ntimi nkɔ na obi ntimi ma but obi nsonsoroma bepie na mebusa sɛ nipa no ɛnɛ ni status any here any amane bi onam mu o kasa na basa no the table can turn na ɔkyena sɛ kɔba sɛ ɔno so bi wɔ ne nsɛm a obetimi akɔ ne nkyɛn ana ebetimi asere no ane na kwakwasere judge o hwɛ sɛ deɛ
obi asew e treat no a ɛna mo hianti a ɛmmɔbɔ nti yɛbɛsrɛ paa na afei nso yɛhwɛ yɛn nsafo no mu yɛwɔ asɔre bi wɔ hɔ a yɛkyerɛkyerɛ wɔn mo sɛ kyenkyena agye sɛ wɔware wasɔre ba and saa deɛ o yama awadeguo bebree aba because mpanimfoɔ ka asɛm sɛ kyɛnsee biara wɔ ne mu asoɔ yɛ obi wɔ hɔ no ne kɔ asɔre but in terms of class ɛnyɛ wɔ class no ɛwɔ nimdeɛ mu adesua mu ne nneɛma bebree mu no wɔn ne nyinaa na ɛwɔ asɔre deɛ nanso nkanyɛ o ti pɛnsɔ no sɛ bia wobɛtumi ne aware but yɛhyɛ bi mu wɔ nsɔre mu sɛ kyenkyena gye sɛ ɔware no asɔre ne nti obi nkɔ n'asɔre yɛmma no kwan ɛma na ɛnware nti yɛbɛserɛ asɔfoɔ ne yɛn mpanimfoɔ nyinaa sɛ ɛyiyimu deɛ ɛbɔ man yɛn nyinaa yɛnka yɛn ho mbom na yɛn nyinaa yɛ nipa yɛn nyinaa yɛ ghanafoɔ yɛn nyinaa yɛ bibifoɔ gya atumi da wase yɛda se na piesie pɔma Facebook na Janice adeɛ pɛna na nakwasi bobi ansa one man standing number 1 supporter na obi amakra last man standing obeba oho afei why biem na wɔn nyinaa te atom ene de mo mai kra mo mfrɛ wɔn na mo fo mo mra wɔn nso wa aba bebia edudi no ebeka ho na ya bon so na ya acknowledge mo ye mo ye mai Facebook no ye ni so na eyefe Mr. Champo ye tete ma na ya kasa kyerɛ me ma enyimu wɔne ni ene wɔma samira ho semeni so na agya ense bi wɔn mo a wɔne ni sɛ wode ba ya na nkrofo ka sɛ ɛyɛ story bi ɛna wakɔkɔfa ba ensi na me pese na me kasa fa etichafoɔ ho akorafoɔ ho emema wɔn mo ware dodo ebi ni sɛ me papa wɔne ni na yɛn no mpanfo ware wɔn mo no wɔn ma yɛ 28 ɛma me nsa wosi wɔn si wa ɔware wɔn mo no wɔn ma yɛ 30 obi a wo 10 obi a sema me kan obi anim ashtown Mr. 6 photo studio KO 99 enkwala 30 no ma abra KO 100 enkwala 30 na fie hɔ na wɔtete yɛn na ne ntia yɛ a me kan sɛm wɔ sɛ ne sɛ ma me no me nsa no mituwe me pɛ me ma me kura sɛm kyɛ me ma me pa me ma me no me nsa no hwɛ kyɛ sɛ wɔno we no pɛ we ba ma sɛm na kyɛ sɛ asesa na enkanka sɛ bia wawo na wo baabie wo ma me kura timi ɛba wo nkyɛn di no bra bɛ hwɛw dan kyɛ sɛ asetena no na ye wo na de odi ade odi twere kura bɛ tuma bra yɛ pɛ sɛ wɔ mu hyia sa de we sɛ ɛna yɛ so na yɛ nwadwen bɔne bia na wɔnyini sɛ wo so wo betɔne ade wɔ adum a kyerɛ ɔkɔtek a wo hyia nwoma wie a entetie no a yɛ maame no de maayɛ no na wo kɔbie store na sɛ obi etwa mu akɔnwe nsuo kwa na wata so ɛyɛ entetie me maame de maame me maame kura de maame obi afa sesei emema no a yɛ a wɔn ware a yɛ ware mienu a ne yɛ di ko abɛto wɔn ntem no me papa di nkɔmɔ wɔ hini wɔfrɛ ma ne miɛnsa nyinaa ka wɔn ntina na ma ne to na mudi nkɔmɔ wie a na ne ɛtɛ sɛ ɔkɔkɔda no na ɔno akɔdwa na ɔkɔkɔda mo miɛnsa nyinaa ne papa na adi nkɔmɔ enti wo bonto a wo yam ɛnɛ te saa wo bɛgye sipani no koraa ketewa no a yɛ a wakɔyɛ ne to no wɔno na wɔne no ɛbɛda na afɛ adwenbɔne abasɛ na adwenbɔne saa na tie ɛno ntina na yɛde bebree aba na ewuo ɛne ne manema bebree aba no na obi ne biri obi ba fi sɛ wo do baako ba ɛkyɛn baako e papa wanyɛ ne saa sɛbɛsɛbi wo wo ayɛ a wo betua kɔ school so do obi a kɔ school ɛnɛ ke wona tina na yɛnyɛ kura se fie obi anso abɔ ne bra enso so hɔ na asɛm ba yi kokɔ hyia de be na meka ne meka ne sɛ wanyi mu na wo ka wo ma ebom wo ka wo kruma ebom a wo na wo ho yɛ den ɛtɔ wo teacher fo mo hwe school akora bi ya no watete on person ba ne nkyɛn kora ne maami ɛkyɛ na de no and awo sɛbesɛbe wa bon no obetia na me na hu ade no fa ba kora nka no be sɛ wo de hye enti na kyɛ sɛ ɛtɛ sɛ wo krɔkrɔ no wo yɛni na wɔtia no wo yɛni ba na wɔtia no wo yɛni ba no na ɔba be yi daakye mo nyina mo benyina mo behia no sika na sɛ be de na maami kyɛ ade no na wo dɔgye asɔre mu nso ɛ counseling ya counsel ma obi aware
so from here can some will be a call our so funny to be because where they na out me where they no professor Bosome obi dia Bosome nsia Bosome and Sam Bosome hwan what be kwa wade no na ne wo chie wo mu no no de na ide aye yi and then here can say nye nipa pe no Yakobon pe o Yakobon wa chie ne ma wano ti se wodi so a ye nchira e ma ne wo ye bia ode honam na ye bia se be mama me pa aba efie na se bi wo se bi o me se me ka onko school da wo te ba bi kwaye mu pa na no tie practical an na me se no ntani dibi no na wo ba ne ba fie be hu can say WC toilet e veni say WC seat no ya white ne woni ade ma me penso anum ase wo ye no kura pa nyento na mitwa ye bodira na kai be bodiri na ma mi penso anum no wonya se wo woni ade mu ebi mu da ntada na ya ye mu ba akodi yamfa to na meto na eye me awe okura wonim ma me ne ko sa ofa cap wo penso anum ne ba ne gire no ato prum wa me na nwura mu mpo enti akire ya wo bia na gese ma me so ko mu de no wo de cap akosa wo flash nso a na ewo mu no na wonum ye wo hin nya so me kene ma bosam so pa ne ko ba ne se ne ba ne ba ye ma me no wadi di wono so en sko me ya na me ko sen so ne ba ni su na me de me tufu so wonya oba nto oja oba no me de me tufu nto oja oba no e de ba sem ne ye ka wo discriminate aye de be mfa so na benya wo so aso twe ne ya de e ma mu ntie ye aso twe ne ya de na be ba wo so eni se wo ye bibia hu se wo ye no awurade kwa so ne awurade kwa so ne ewu ntimi se so ye ma enipa fa ade bo yem ne pe kwa so ekwan be ya betumi dia bo obi e mema ya mo ware a mo twempra no a mo di sika ekwa bontabre ye obi tifia ya wo sofa wana enam ne so am wo ba be ye yie no enne wusu ni no wo discriminate abaya bia ya ono wo twempra na ya ompra no wana wo bɔ no ho eka yenhwe bibi yie pa ɛna ebie mu so niamdi etwa to ne sɛ yɛne aya ne nkɔfoɔ ɛma no motie no eduru sɛ so ogya no kwan a na ɔpɛ bibi ɛde afa ho na wo so awiame no na wapam no efia ya wo motie ɛdan ya akɔne da mu no mattress wo nso akwan no ɔdakete so ne ma de wo da empa so wona sɛ dware si nkɔla ne nema sɛmɛ akɔyɛ ɔde bɛsi ne ma krampo ɛde gye sɛ wosi bia fɛ sɛmɛ no bɛbɛto den nti wo hia yɛ sɛ wo kokɔ bisa maame no maame ne pa no ɔyɛ de wɔde ɛma no ɛmo yɛ wotu jimi ɛne ɛwɔ perfume rice maame ne ba asema me kanya asema yɛ amia kasa minim maame ne ma ɛbɛdi perfume rice wɔyɛ ni na tu jimi no yɛ de abomu keto bi aso so me bɛba akɔ na ka sɛ maame wote abomu wote mo keto bi no ma abomu na dɔso ɛna bɛma yɛ ho ayɛ fɛ wo de to jimi ni ɛka na abomu keto bi ɛso stand the money di perfume rice na me de no ɛna wɔyɛ nhyira ɛna da kro bi abroche ni bi bɛbɛsra wɔn sɛ wɔ pɛyire aba wai na ɛsɛ wo na wɔkɔ na wɔba mi wa so no ne ho fin ɛnya asɛm ketewa wɔs me pɛyire maame sɛ yɛ ne na me mani ade okoba no beto enu saba wana no pɛ no wo mo enhyira enti ne yɛ bia benya so akatua ti ne me sɛ ne sɛ hia wo bi o so bi ho atete o sɛ wo bia ba school na ne maame ni bi o awade yɛ ayakɔ yɛko no mo ma yɛire no mo ma wo mo nyɛ ntutu wo mo ɛpɛ wɔnyi na me de ba no asi ifo etete ma judge ya kasa kyɛ yɛ mema ne kwasɛm mesuma ba begina asori fie ba bia yɛ hie mu ɛbɔ nyame ho asɛm ana nyame ho dawuro enyiyimu a yempenimfo ni bi ekuta wo munti no amma enso no ma no hwete titiri kura no ye prayer tower leader no ana ye prayer tower group no this time kura enweke bi ewu ani sen se ye wura aso de mu a na se wo ye hiani a sofu mpo asem ye mfa wo si panyini because wo nim nyansa nam se wo ni skanti na emum akora be wura ho ana se so bi be wura no wo skase ekimu a sofu fra na majo obompa ya ma no ofre na wia obompa ya ma no robusan se wodidi ompe bibini te se enima sofo beye anampanifo beye no na akwakoye se nipa wotimo woni sika no na ono so no wabo asasa enyiyimu aye ka no eti amase abranti a ka wokunu ho bompa ye ejina masafo no se wodi nani no ma na dwane ani no wantete ne ye na so oje hon na nyame akwako shira no ogina park so wodi kabo ne nyame amada sida na wuti ebisi denim ekwanya ye faso a ye yenyiyimu no eye wo akasa wodi sadin wo man
ana wudi sa da na ye ama wana sa da ne bone se eduru ye woda se ya ne nipadom na epe futu anyansa wom eye Sompa Nkomo so eni se wotie bia sister bra enyo odwe se wo ka twam dabi na ye no ewo ye ne ya ye de ye hoduro ye de hyehye ho ye because this obinya komapa eni akukuduro emetra radio so enka na experience nsam nche otefa fa bo bra na so obinya bia osusu no so mu ye eti asofo a ye gun sore ema nkurofo bitimi kobo so ko gindro no eye ne yakase asofo empanimfo no ye yim wodi ye mfa ne mra o wodi wonye papa we ko de ne bra de ye chusu obi ko timi kase ye mompa ye manyame nyinkire se bra be ka ye ho obi wonu mo asabim probia se obi wura so dem ho no eni man ko ye ne nyenti no na ye pamo asofo as a minister of Christ na ya pamo nsode mane bi ana wodi na tare hye munye ana wodi ne pobo hye munye ana wodi sente won ho etu wote won nchen a na je se wo so obroti se ye nyanyi yimu na ada Kristo beba no e bia ne wan hye coat na beba na emom ne wakoy bodani aba be je wa so dem wo bepa mo no wo pa no so no ka hunu se na kwa mane hunum mi twirisi awale mu na me di mikasa ba wiye no bra obi bana na tie hwenie susumu oni nko ne to no ho na mo pesa muni nkrofo matia wo jojo kwandodo ana so wonni wo yiri nwia so tie hwenie na nsan bra wo sem na mekan wo yiri nwio wo akasa wo yiri nwia wo na di na chie wo besra no just 3 days what nya wuro no wo di bread ya tomato tratari se nyame anya na do no pushi wo aka wo fa wo dia wo di ba busu anim wo ntitimu a wo di ba busu anim se sa baba wo ni dwane ko ye no afena hu de wo nye eti ye besre yeni eni nkrofo mate eni wo ni nkrofo mate anase obi ben wo anase onu obi ti store ana wo bi adwuma mu obi no bra wonnim dakura anada obi be fo so obi yi de wo pam no no ya me anya dom na si wo di adwenpa ena di wo chi a obekwa koyeyie na wo store na to wo no ma abobati woni no na ono de niema ba ansa no ba beto eti yenka ye humo ne ye no ye ho na si eti asem wo ye hunu kwan be fa so a ye beginem ne ye so vo asem no e basa de bia no ye nim beti ama Kristo na ma Kristo so atwanani aba betwa ye judge mi das papa eni mu asem na ye kan abrantie be gina solid dem a ye open prayer edru so se ese edai ye mani pesi wan ko school woni ma twero mami yade meko obetimi a kire eso wan ko school e de amasofo mami sofo mami so mo were e kire wo pra oni adaja wo de be kire iti na chesa ko yin bebiri ebusuafo yesre ni yimu die enye papa me ba ne bia wo mana tuma bishop 75 ye ko ye omrom ko panema seji was pa edigu e kom yasu ene de sami kom bebrebe ene me nsane me bangasi nyina ne me nkawe nyina free bishop ne bono fofo empopo 5 cities benya kawa ato enso empopo ye wo mrom adishe marketechi abi plaza brunsa kesi no 0598 585 219 I bishop Kangen alkaline water in super papa e bosisi ni pedriano potassium magnesium iron enuti onuma hihye oni pedriano kama na eboawo ma oni pedriano se be etwintwam no esa boawo emo ahode no su a wahwere ni nyina e be hyem kama na ayo bia wo had bens dia e mabi mpawo da omode aso be fa number no wafre me de order ni bia brew 0241 449 191 Traders Farm Enterprise black and yellow bidie powder no ofu ahye kutu ajo ho anye no one aduro bi na ye wudura pacho cholesterol kum nipa halitosis mu wanu mu bonwa pacho wanu ensanya hangover uyemu bubo mu no ubenya bi ofredi mens dan here ba pidan colinac misty any present okwa so kwema po Pentecost asoda 0243943413 and that's why back clinic Dr. Prophet osi mu ayemfamra monamani onyo yemfamra se
mujabroso sichire yade awomu house sciatica brayomu house fibroids hepatitis ni nyina obo adwuma buya kwa macro na cancer fitem junction wase Kropon Farms 0243 649115 0242 655 325 Iraba capsules and feminine wash say wasebe be pampan sawati egu ba uba no so me pacho ya ne muhihyew wudun so wuwu ni be mehira wuwu ubra yo no sisi so eye rubber capsules and feminine wash ne ko ba ma me sha ni so be ibre tipaye no ayo ojo na fi enkran ye wo new fadama Kumasi Alaba eye 0244 634 024 Nkratwe FD4 ajatum ye bi ahoma na tum enyimu 0551 931 0548 931 na fe wi aye nua ba ko bi koto ne mo na akoda ne bibie ho no wono so atrase 0551 931 0548 931 hello good afternoon. Afternoon, din baby akase free. Ebate from Mariam Mekase free oboase. Mariam yentie o. Yeah, o hini ni ena dia asem na mabochi. Me ya not na. Na me ni me kunu ketu ayere. Ti tasem kuyi me dofo. Na ya ni eti fie ho. E ma ketu ana ni na yele ti baby. Ye ba. Yetime kana na moni ayi me bana sinchen. Ya dia homete mirika ne di tu free fio. Na chese wo ku ya not na ninti. 9 months. In fi wada obi amu ne me bana dza. Ame kwa oren some oba boy. Na me kunu dia me tene so am sorry. Like they were ya planning to. Omo se wa sem. On kanasem, on boni ponu on kuno bomi nka ho. Ya bera papa. Ena da masa mi na suwa na me papa yere nso na me boni dia fi dikese ni so. Nsena. Me doni chama me owo me. Me wa. Do da ye me no. Aso no chene onyi oye Yes. Hello. Hello. Udin baby akase. Mpacho me di Ebenezer. Eje Ebenezer ma oni so ne yenko ai. Mpacho yo. Mpacho yese obiba akoka se iyi mu nyete mi mu le me oba bia wo not na well but ye nabusi afọ ya no. Nti duru bia ni chema yesu ye ni mu. Yes. Hello. Hello. Udin baby akase free. Awo hini ni Pizarro ni me go drinking kesu. Pizarro yentie. Awo hini ni Golden Church Baba Shop, police station dan nchepe. Na ohini ni Nyankopɔ wonhyamo. Enu saadie we nsama mo ka no. Anu ti na masompa mo danso e wa afoforo mu dwumadi emu gi chese ba bia ni we benya daje ye tufo nya cheche oni ma ni sise unna bi o ba bia agisa mo ko a na ohini ni me koma samso no ma ni bia one ni nwi abatie na ni nwi aba no nam se awiemfo ma ye nwi ye ho nti ni nwi aba ko fa anyinsen na kwan ode aba ne fa so na ne ba so ko school eti edru ba bi no na ne ba no so ene dem be so te na o ya aba ne wuwie no na ode aba ne twa ne ba ne twa aba ne mpoa se show me atmasi unni nyina na ko school hwese ono ene wo ono ngoye ohini ni at the same time so ne ba no so ne obitia o ne twempana ye busa se o ne grama pie no ne se o de odwen o se o ba ne bo no ban una ni mu nnu a wo toma o ba o bo no ban ne bedu ba bi no ono a wo na wo de ni champo a bedu ba bi ono no ba be ye ni pakase empo bedu ba be se o ba no pa wo be nya wade a wo pa wo no ne ho akoye den afa na wo bo so bo ntie sere se ye show bi ba ana ene obi ba tia ye nya ni ye se de ye no be ba sa nya be se ye nso ma no oyini ni Pizarro kinke so makao Yeah, that's Pizarro se onso ba ye. Hello. Hello. Udin baby akase free.
Pastor, good afternoon. It's Deborah, my cassette station. Thank you. Come on, move. Me power. And I'm a day buyer. About those master them, my women in one lack. His name is Mrs. Yaket. Hello. Hello. Afternoon, Pacho. Didn't baby I can say free. Me Pacho Depo Kini, Pacho me can say free with you. A giant here. Me Pacho, there's already a customer Mirahu. Mirahu for. In some Mirahu in Anne. Na na bati ya na kana kana semana na number 12 me na fa kana semana na bi si ho a opo ma sempa do mu ko school ehwe wo me ma mi ehia ni nti ma na de be ko na fi because mam na badu kana na ni tu mo so se na kuma ka da bo bisia no se ma no obu na fa tiafi yeni ehia for ma no yana bi se rade adom ka se ti message wa bisia no ma na me shiramo. Hello. Yeah, hello. Pachodin baby akase free. Yeah, me pacho me kasa free teaching my me obey message akomera okukudu for. Techi ma bro no be ne no yaso. Ohili ni dia mo kano no kwepa. Me ankasa mi neighbor. Ni one ni kunu o ma ni nu. Ena ni kunu wo baba ko. Nkwala na ayene, baba na be ma no wa country. Oye bia ni wi a one ne ma ni nu ton say na ni kunu ba no o twa ne dia ma ne separate. Osi ne man no mienu niema na ni kunu ba no achi won wan kapa ne niema asa na ne ba tani wo secondary school ni kunu ba no private ba mo secondary school ni niema onsi ne ba na de ne ba no ti ona ni kunu ba be ma ne ko bola nti de mo ka no kweta na sa no be ma ni ti wono de ekoso no hu follow to no o wa kwantum oni ho o wa kwantum ni ko ka ya ko ko ya ne ne ti man bi suban ne de yadase wo kwa wale be ma no sunum so a wo ma no mai wo ma no memlemle wale ni wie ya onu wu bia o ti gina ona meba. Hello. Hello. Pachodin baby akase free. Hello. Pacho. Yes, me ya. Ya tu nkaka sawai. Yes, me ya o me kase free Eastern region. Efreme ya mi ka so fi Eastern region. Bra ya o mentia wo TV ne so yete won kakasa. Yo, mama nya mi shira wan. Awie mera. Ma fo ba. Oba no ma hwe ne ba secondary school amana wie. Ni wie mi hwe akwara school ya no. Ye mena ne ba no no. Ande oba na mi se akwara ne ti begi pa. Nti wakati 20 minutes na bio eda sepa mama wo hwe ne ba ne ma ni wie no waja awade ne ko ai wo so wale yo nyame oni nyame nko eda nanim eda sepa eda nanim yo ema uko kai so yini ni wo ba abo ma echi bone e ko twi ko bre ma nyina ma ai ne yedi bone. Hello. Pachodin baby akase. Afternoon. Yeah, why? Afternoon. Madam Kasayetio. Baja more the time. Madam Yahu ya why? Pacho, me flexible to be the o be ma no si do hon ma o mo ban mo o mo dan mo da wala o mo na ban mo be ma da o be ya akwala ni so akwala no kula ni di du atam tawo ya ban no o ni ma mi ho ya fa cha o se ni penji sa no so ta akwala na ya tawo force na wo dona na ya se wo yi wani anu no ase unku no ti enu ansa obenya abotre na watea no se wontimi enye tia no ane papa mfa ne nkoma ne maame tia na kola me be wa beto me ho se mo maame ho fe de se no wa kona maame wo maame broni no no wa hwe
Ahwe ya my person tinetiawa na ko ni ho. Wa ho. Fa last one. Hello. Daddy ni die esipa. Hello. Pa chodi baby akase free. Pa cho your friend is Sarah. Me kase free e3. Yo yenti o mam Sarah. Pa cho ewe dia soma mo kana. Aso makoma so. Ko twi obi a ya sama. Ebi sa ebi o me aka sama brabo. This na menene so menena kana hono for 2 years. Na ma sene ne mayemi oba ne bema. Na wodi wakanta ma so se ne mama de oni so mu fa so. Ni mama ne baba ma ne ma fo no bi anya we ka mo na busim. Me tuwe menene ba na wo mami. Ketwa no kan ma wona menenya sewiye. Obi ani meda. Oh, ebusiani ni papa ebusiani obi ani mo no. Ni kunuba ekofie no amaya pamono. Bema ba su ni fa so. Ye tinifie wa betu ye na watu kunim. Ede safo no akwatu na do ekyire. Enti saade ne de ya de ekoto pa. Etedo. Meni ade pa se mo akasa se ndi se ye wiare. Yo nyame nso de onte sala tani nti. Sa ankwala no so ne ba ba yie. On beba no ma me na ni ase atwintwam. No osidua ase. No am the provisions abre no wagye adi. Na nyame no wasa no watua wo ka. Edi asemwa. Eni nyiyimu bebrebe. Aso dem nyina wo. Na ma me fo no kwa na yema ne ya. Ne baba pani no a sabi ni ku ni bienu. Efie won kwase adwuma nyina ono oye. Na ketwa na wo twempena no a woteta nkrofo ku no a bro nya bebebre na kokọ ne mo no. Me ba asemasi de ma ho na nka ma bragu. And that video be a viral. Abrewa bi omubusa ne se. Na ne mani nyina wan na na okasa o se me ba mage. Ena na me kasa na otie pono no otofos. Ono de awu na o ma ka nyina de sankwas. Abrewa na kasa asem no video na viral se. Ne mana aka nyina de sankwas. De opa na asem no mage no so. Ono wawu no. Yango computer so adwade emre. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de pa ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540-311-311. There's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. For me mawakwaba eba abe heba clinic ope ayasabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu ho na wonya wayaresa na won mo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam obarima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye eniso ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic a won mo ebedi duma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 and we be yade ato abra bo so am sebra abe heba clinic ebe bo abeba matsia kamuso money papa Bishop 75 Enterprise Empempradie Komadie Empetia Abakonkawa Nina Yenisisi Yehu Esebegem and Yenimonyam Dead Bishop 75 Enterprise dealers in all jewelries say necklace earrings bracelets anklets watches any space I would run in Bishop jewels Yenim frititi we din somade unja dada I wonu odi do no etson ensomade
wedding rings, engagement rings, dear Pia. You want a set, and you want a bako. Abby Shop 75 Jewelries. What's the word Jawari? Who is sooner? Who is Kojimo? Adibia, and Mao Bani Pem, one who sees Sirimuti. You are the best show us, you are the best to home, you are the best to answer, you are the best to nine. A jewelries, dear, a Abish Kumase, Yom Room, plot 17, Addition Market, Chihuahua, Abbey Plaza, a Dankesini, a my phone anymore. A juara kopem memenda anopano sia kopem nyumreno sia Abish will be more moving to drum with any bako say a jewelry dear a Abish Shop 75 Enterprise praying 0598585219 and 0554304135 Abish Shop 75 Jewelry Abish Shop 75 Enterprise dealers in jewelries Abish Shop you wonyame November to remember. So we are food for thought near November. Our faith anniversary and the Liberty Conference. November edition. Ultimate new free. Oh my, you are to watch it. Every April on Yamia Manitumi. Our food for thought to 40. Some November Liberty Conference. Pass on Yamini Muadini and Fishian. Samoa Yakasa. Jeffrey Yohani at Yolubako. Chichemusia. Revelation chapter 21 verse 6. Or say it is down. Jimajina Babasu Kumasi Park and no Pano 25th November. I am in Atutufonie. Ora SK Ora Kwakujes. F.A. Gray. Sandy Asari. And a resident minister. Minister Kwame Cheko. Pato Chum. I'm a Yamen. Otifia had the metaphor. 25th November. Liberty Conference. Na Onyankro Pontry as the Gusach. Kankania or Danis Obish. No Bakach now say. It is done. Oh, glory, glory, glory. Afia so minim say o mofra ani bagye na wa krado e twa wukunu say oni niwe ba fia ebe no busua no afia wiye e de sede ahyemofo no mu nanso so wona e wonya nka fia woni na eni agya no obisa ho say eti no mo bedie akunyafo a oni ni da so bia no aya na mo ho atwe esi uti mu ana enonti na Bex MP Foundation e de esi ne ho so say afibia obawese wode sedie ebese kunafo eni nyanka afunumu so watade mpaboa mofra aduane obitumi de nyina aba enema yetro mu sanitary kit pad ene ho niema wodu pinu a say joy to widows and orphans Christmas on the street jumadi eneba so 23rd December ewo X5 Kofum Kumasi so person be ye moa ewo sika fam ana say oniema no baabi na pese yentukai emegie no say our number we so 0558236473 na yebeba beje sanso na betumi aba phone desk haya ana Ghana Commercial Bank account 701101105768 branch no eyesunyane Abusua ya maya hu akwaba Liberty Conference o man ya wadubu wache efre food for thought to fo nyina da se eda memene da yemra na wonyame be nyame ama ne manu aye ne ma Revelation chapter 21 verse 6 so say it is done no pano nwotwe na nyame mahiem na wonyame befa ne boy ni so apaya ahofadie ne woje enso de amanyame ma Bex Apes Foundation oso be mekunafo ne wisi asre 23rd December S5 Kofum ne wo bia fa be kan wonu ho na wonyame hira tade mpaboa nkoda aduane amwase sika momo account no 0558236473 na yemwa case number 1 entry wa Susana atremata abuyom sa why complainants accused Emmanuel Abayi wano so wachima tabuo mu kwa Allah Abrampa eya ajuada koto snap yemfa nka podia Mami Suzy me wo Quran me wo Bible ana me wana nanom yenwie ni he ya preko pede
Maila o tigali ni e de beti. Uwa ya zori. Any blessing. Hallelujah. Oba papa jay. Eya me entwa Susana. Pacho eya me entwa Susana. Bi kwame some Bible. Kwame some Bible. Sa sem wa making. Sa sem wa making. Trodo. Mi nitro. Onyame boa me. Baba, ya sem na abaya. When you ati tennis adai. You be e asem asore ba. Pacho yes. Ko Pentecost wa de me ko ba. Na 2 months. Da be. Na jo yes na e ku ada homachi 1:30. Ana jo na me ba no asori. Ti wonu me fo ye no na oda me na so. Na me dan ne to wona. Ase me dan nchen. Ti me dan nchen na me ni yes de e komu. Ena me ti so obi to share me so. Da me so won pa ne so. Na da wa tu puru. Yep, me puru me de ina tu achiri. Da do na tu achiri ti mutuma na maka da do ano. Atu. Na be ma woni wo ye no wo hia. Obi beto ahe wo so. Ono no ti ne fie nko na me so ti. Enti na kire se busumi mienu kura de hu kuru sebe eson enwui ena wono no be etrese passing. So ba boda mo pa. Oba e no odum light no odum abontin light ni. Meni ti ye na me ti ate na me se bia ma light off. Ti wo ye no de ne sakata ma no no se. Se wo tie ma me de se ka ne be wo. Ti me san tiam Jesus. Ti wo ye na wo twen se kan ti wo de wo me na me sa so. Wo twen se kan ne fa me nsem. To nsem try. Actually fa kire me papa jam si. Yes, ba ni re ni bi ni pa ne kan e. Ti class ni ti mi fa nya hwe. Ti o soli free mi so na mi pie ba abontin na mi so mi de abontin life. O soli free wo so sa no, o da wo so no wa mi abia sebi unufu ana sebia ade na waso afichiri wani aya wo hweme. Mo ba na ye ma mututodi ase na asem udwane no asem no ye judgment ti ese mi hunu na pone na poso na no da me so na be itine kata me ho pa be itine when so baby ya me ti atemu no me ya wo cross examinations ano wo so wo no for what de o mana sam wasade ni wonni kurati bi hua what bi hua ana. So yes, on me beda no na me ti atemu o de me sakata ma anti wa mia wo no fo ano joto no so de be nana o hye no na ne bossa no na ne torasese no na animu no anya ehwen basere piesi so for mami ati atumu o famisa why mati atumu abaya na sumu wo nti wa hu se ne torasese na nim frapu na anya hwen you o chance kan fa me nsem sa no so o ye nipa bone so so le ye na me pie ba abonten na me so abonten light na so me san so edem light na so na me tia tiem ti na sister for bi wo ye dan na chi wono e na opie ba no se akoso ade na me se obi abeto ahye me so abetwa me se kan na wo je me ba no to ni saso no de ne ko mu fie wono mo ne de ma wo na chintu 4 years wo je no do mu ko no mu ka se on pe bla ba ko so mu fa mi ko hospital mu to mu de mi ko hospital na twansi na mani su bile me ba na me hunu ba bia na o mu ye fa so mu di nso si mu so na o mu pa me sa mu pa no ko mo ja no o mu pa ma na tete afem na o masan ba taya wa wo mu no ye ni mu tete ye na o mu de me ba fie na me kunu mu e de me ko Swansea police station ye ko report to ye da a report ya ye hu ni pakoro ye ye ni ye tie bed ti taju na ye wo hono mu na abo anwumle 8:30 na me kwa akoda me kunu hono ana ye kuro mo so brono wo ho ti brono sa ya twema tabu mu okay ti brono na me fa so no ho ya asa bia ko kwa ase hono no ye mfichiri kwan ya yi santi mi dru na me bi dan achi no e fe no ma me ne fe na anti ata ti me ya sa me mane na boy no otwa me se kasam de me hu ni pakoro e no hia no nche hono ma no wo se bela na me se me ma o se wo ma me ba first ya me to fo mo de be bia ma obusuafo be fa wo fu
Hey, it's not dancing maybe we're friends. Not as a crowd him say or no. And on no say benya could do so. That's right. Next way a bema or walk room. I a bema. Your friend you go befi. No, I saw Pepe. Pacho daddy. Casa no crowd. And also where I'm to phone with the other baby. I'm to phone baby no bush of a food. Never baby so papa ni ma me ni feel. I said Jimmy, I would ye penny. Ma me ni dan next no papa no feel so I say abonten dan we anim say na papa no wa abonten dan ni mo no tin anim ho. E na papa no kra say jade o keka no na ho betimi a kire we fi no. E na o ka say ma me nkasa me nkonko bo me kuna ma nti me kwae na me kwa me say bla wo ku say ni na wo be fi da aka kire no. Ya bia chi Sunday no Monday e na e call for so ko ye case. Ti e call for so ko ye case no. The call fancy quay case no. The woman na umanya na nchi na na mse ba ogu. Say ni pa me quay case no munya na nchi no. Ti ese wo ye den wo san akọ ko fufu fi ku mu ana akọ. Wo hwidim. Um quay case na boys no be che no koy. Um be che no koy no kra no. Busu ni bia nsi wa na eja. Na omu che ni ko mbusa na omu so ono. O ka so ono. Ono kwa de wosi an won ka hwe won hia ba bia kra nkasa ne ho. E me ko fa dance ni ma dance ni be kasa an. Dancing in the Sampa, ye me kind and no crack. No crack I can say, you walk and win yan and what but say, go, my son. I want you, Mammy, what to say? Young go pardon. Nami and Fafi, you are born Perry accident. Sabin Predi, I think Yamin is soon one. When one said Tom Cremo, Faquasia Buddha, Rancabra Kune. And he bought you what? That's right. Now what you wouldn't know, young man. Who we are nowadays? Who Kuya, a soya, abasi, now the silly. We are sippy piano a besani bay. One a man in the fruit, then they said a chance. So a pono abedenti when common face showing and shoe. No, but then they didn't. I never hear who a channel. Na Christo. I went to your way. You, mamma, that's it. A chair for your phone. I want to for the bia kase ya chira kwan no ye memenda kwan hwefo nipa maako edu ene ya keka ho abomu a yeso ye man Ghana ena titiru asanteman na ni gisime wo mu ne se da bia me kase nura ye de ba abonten no ebro adwene nte ase so ye de nura hodo bia ba abonten a ya ne na de mo Ghana fo ho a na ya ye bebre abro da bia me kase yare a ye fe ne kompo goita in fact se ba ohu a ana ebe bo minimu a edu ba bia na che se wa ankasa ko ohu de onye na owi ase ti tam bia tare bia be hye bia be se emo minimu wotumi se hyew edo price nka ogya ho na nso ogya enyeye edu ba bia ko abeto no pa hwi because ese ogya na sa pa ba bitina na nso na edi wunya mesrew se wo yare fe no kompa akwantuofo de ese oba ye mo wodu ma wonnom ye num aduro e wo ho saa sɛgye na operation akoye mankoye mfaso bia e maso mawo bebiri akoye amana san ba bio akwanto fo oba yeba mo waduro wo de besra so keke wo de aduro besra okompo na omemu na apagya wo ho no wo de sra so a ugusu na ebe ya amamman da bia ya amamman no se wuye ni eni sima eni nabi wo se aduro na ye amawo no ensa no na kompo na ebo omenu no yankopon ya dom na ni na afiri ho enti ama nipa bebre atogu yeduro iso na adu na shorto anopa ye na mfitechima beduru ye yakoye ho bebre e de aba se be ya omo frefre amano ne Ghana fo bia benya bia yusu na seji bebrebe no ajai na wo so nya fa ahodie because ye koye omemu seji no koye mianim seji bia ehu na nso we die no koye miani panim ehu che ne nyina ukona se anye ya na se anye ye no ye nka ho asem bia bio nti obi a obi bia o ka osmisuro na we die se wo ye mistake ya asema ba enti mesa wo ya refe no goita na kompa akwantofo de yesi ye wo ho ado ya num ado ye yeso keke sana wo ya re bi ti se kidney ya re mesra wo de no adum pempenso bi se wo ye ho hwe a enyeye biko a wo da dialysis so a mesra o ba ye de aduan ye di no fie no a ebia na de be ye aduo di amawo adono enam se eye kidney no hawa ba ho no osana hawa ba ho no eni kwanse de chemical bia fra adono ma even preservative kwa nyamfa bi nka ho e ma ye ne se haban no
when you man ebe brandy bibia de amount now you do e de amount ya kwese o fridge ye mo 24 hours no e said the aye wa fu na aye de dwon so na asesa ye brown and now wa na na peja e say within 24 hours no bibia timi free ho mawo na wo say bibia atwetwe but e no nkyere say na yare no kɔ but e no yesen wo say o ba bi ma duru de wuo no asapa me but we to aso no maduro no na wo say bibia ye kama de amount ndi mesro ba bi a wo de na koduru bia na kwantu fo say o ho aduro ho ba na beji bi na koyusu na wa beji ho adanse e ma doctor bi nurse bi papa bi ma bi nka nkyere say o mo boa da bi e me ka say SD fa akwanhwefo ya sofo kuku dem wo Ghana ha nyina anim ye dwumadie pa ye guso ye di nti omo nyina ta ye chi DSD no ye nti mfa metena ha enwu di nanim ase nti ya di bi ye bia ye make sure say de ye ka no no kore a omo so agi atum nti bra ma me pa me say o kidney wo ye bra say aduru bia no o ba ye betumi aboa wo ma me bi say me wose do ye di ye obi aduru no omo say ye ho hwie ye me say o Yankopon kwa na timi ka sa ase nipa de sani ntumi nka yetimi declare obi say o we ho hwa be wusu nipa na fiti ase Yankopon etimi yesa na be ye o gidie say ho dia mo bia no bibia etimi ye kama ntibra Jimmy number na ento enkomo no so number no 024 66 28 508 024 66 28 508 and it was 0241 29 6622 0241 29 6622 your number so fra you say can be a doctor no ni nkomo emfa yare ho sa na da bia me ka say yare fe na fantastic wo no obi na ba ko peja ke sie ne du ba bia wo nya ho wa tele ye beji hu sika nyina na ye dadao o ba ye be mo woduro na wo di asra wa na no so onum bio ene wo di be sra so keke ni nyina betwe ama aye normal e di amount akwantu fo esi yare ehu agana fo suro no enu mom na ye hu adwuma bi wo se o mi hwa yare we bia no ye ni hu aduro e wo ya so ye ho yize wonya akukoduro ba kumase ye wa asafo labor runabout wodi wani e kira tonsu kwan no kan fie 1 2 nsabenkum ye ho enkan ye wo kwahyeman wodi wani che Santa Maria kwan so to mu kwan no a ye ne Presby Church kase e die no hwe ho bo hunu ye bebo kase e wo ho techima ye wa Ahmadia road ye ne chama UNESCO na boso pe brekum ye wa Namasua station ben bless abosa na ase Yankopon ya adom techima ye de mfidie nwanwaso akokogu ho nti wona wo fe Dr. Heidi mfidie ne bi ni ha no Yankopon ya adom wo ko techima ya ye hwe kama ya wi we die ye de no mi ansa bi abadwa so a Ghana fo agi atuma mi ka se kura no awie ya na ye de wo as de akodu no na ye de ko ye nyina asoto e wo takwa but obi obeko obi akwa benya bia to na mo frefre mi nyina no mo nko wo asem no bia ba e wo ho akwantu heba mischei da bia me kan wo ye kidney asma me kan liver asma me kan wo nyini a wo le kopa akwantu heba mischa na no me keke na wo ya ka se wo kidney problem and liver problem wo no me keke na wo die no madu na abusumi mienu non stop wo nyaye o se bia san ote wa wo ma koto bi dabi wo no madu na 2 months ni do a ko na san ko ye review ba bia wo ko ye na ya ka che o se wo kidney no ana wo liver no ho atochima no kwana yensan hwe ma obio na ti asema ye be ka kire wa wo de ni gine be ba fie da no akwantu heba Mr. de sa hepatitis ni mu a mi kidney no ana mi liver no how e ma ho ana ma men ka sikiti bi nkire wo ye woni pa bi mo ho a omo wo yare fe ni HIV a omo no akwantu heba Mr. no papa no ba bi eduru ye no doctor ba ko osunwan Dr. Fojo baby na papa na duru no na ase obi a Sompa Nkomo a ase wa no nsa sebi wa sai kura no ya ka che se hospital de na ye ma wunyai sebe ya ye nkonya ha obi a no ye no ma no ka ho na ye mo akwantu heba misa no ne hu papa no a one ne ye no sata no wa wa akoda ba ako ne o mo awo miensa e de aka ho na ka che se doc mi ko hospital no na me se me o mo check me blood you know ma me ko duru ya o mo se HIV mo kitue bi ba o mo jam ti papa wo ye ho a we de omo nuru dukura ombeko ose da na ni ji ya we du jo se akwantu fo nyame nhira mo me se yare e wodi mesra wo de fabra obedu anye wo mu bia e be ka kire na yare bi wo ehia mre timpanfo kan se enyala de ye ntuba yie yare bi wo no wanse mre wo ho a wontimi nya wa yare se emfiri mu ndi wo ye nipa na ye tufu na betie nko ade a mesra fabra betumi abo akwantu heba mr na typhoid no 2 months pepe na ko check hwe bibia be kama all sade
me mpese me boss kura ho doctor number unfantu mu number no 024 66 28 508 024 66 28 508 and 0241 29 66 22 your numbers no frey koko no ya da so eli di Ghana ari koko do bi enu a e chia kwantu ko mixture nyame na me kan abibidon kan wu ko e wo Ghana e frey gas from and they say kwantu of mu koko do the whole Ghana since 2022 up to date aduro bi enu a yesi ho akan na ho wode do kwantu ko mixture ndu wani yare bi a meso etimi no pa ete ana se wo glaucoma ana wani to obi amofu na wani epie nsuo ana wa wo wani no hwade wo hu ni ya ehu wuntumi kenkan ni se woji dade ehye wani meso okopa kwantu ko mixture onuma ebe yi na de fro kama e de amaw ndu wani hu ha obi a we de ba ko fra dog minu ma doni mani no plan na epunso me se mama wodi gu so na se da bi na me se aden adona wonum ye no sunsanso na e wo wani no so na epie me nka se fa gu so na wo fa gu so nti we kire se akwantu do onuma ani na ye kana ye ho adwuma pa me ka se kokwe haw apie oto okokobon no san egu ho kopa akwantu ko mixture die number no ye twa to ye bre na ye bre 024 66 28 508 024 66 28 508 ye was 0241 29 66 22 ye numbers no no ofre na o ha no ma so afre me nyame ya me benya du ama nyame nshira o bye bye doctor ya bre bi hai me di bia ba be bi ne ensu ya be munum ko so hai Boris B chicken was we akokwa ya titi ni se fi akokọ ya man antibiotics ni vitamins be organic be patcho free 16 copim 12 kg akokọ sre nsa nebo ne ta krameduane de den de mre nyina bi ho Bantama High Street ya ni president afudi anumhye Santasi runabout ya ni Unity oil de anumhye poku trade na dum LG Mall Top High Shebwedi Junction Fre 05 44 44 4453 Boris B chicken efi akoko Susana ana Musa koye case na ko si sen Kacho koye case no Odamu 1 week na omuka say ye kokoti ko ebu akokoti ti e kwa no matu ya sheda be 2 weeks 1 month ti last month no omuka say ye mra 26 ye ko ye na ma me na si ye de ndi asem ni ko share ni nsa no so ko libu ama omu share 13 November ye ko ye a omu sin ayo mai ti ade a chi ayen nsa ama ade a chi ni ye ko ye na se je de ni bu asem no sin ayen said the dance ni so wati ni fie ni mu na mi so mi se mi nam anti ata ada echi e ne ba yen de ye ja boy no ko to ja no on fa no hu ni so mi to no mi no obia mi ma mi firi mi na mi hwa kete mi wo fa ne mi na o motete mi so a o mu nyina afiri mi no obia o mota mechi ama yin na me dia ba so mpa se mi sere ma madawro ma na de se o pese e de na ye ye ma wo ye mpa se mo ye ma mi se mo mfre no na mo fa me ne me ban hye ne nsa kire se efisi e kan asem ye me hu ni bia na ye mhyehyɛ abeto me so hu ni bia na me ye ma hye na mo wo kro na wo so na ho abi no wo patran ho tu we ana untum na kumase ana e ho na ye fili eti ase uti ukrom patran e no no so ti hobi ti usuro se bia na se bia de ma judge ni gina asem ni subu ai ni bia evidence a na wa asem no mu ha emu sheda nye du se wo mbetume de emra no awe no se pacho na wo senka o mu ba behwe sa asem na American ye nukura bi asem ni si ye na nukura na asa ye nukura obi anso ansi wo no mama mehwe eno an se ese eja no ye eja no wie no wa threaten wo hu wa threaten pacho de abrante no abrampa de anhwemu no maye ya mo anya ne number ne number no mi ka sen kan dan fo akoma en so se me fo asai afi no kwa akoye to wo ye me Suzy what's me wo interest me ma up to bunada kom ye nya be ba ho why abrampa ne IBG o mo be ba ho ne ya be hu said asem ne tie ko akoma to ye mate nya me tie ase na usuro na nya onu ku na tie achotini be bi nku na msumiti de dra na jo aso koda ku
said, in person or making a word and the center of the young son. No back come and say one so watch it. Or Irana. That's all they be. Meaning now me. Oh, what may ye why? And an edumanye. Now we are there, Juma. Me parazum. No, so ye day. A good fool. Yahu, baby, Hattie. Yabutre America crabby. What is on your bassa? That's what they be. Yeah, oh, Namisha friends. Oh, I just am a cocotte with the enemy bay. I know if I groom born in it. The one who I obey what you. Mam say, why, ye bay you. Oh, he mean me. Medasi. Maybe I see me, dear. Kakra meti me a can say, I say, ye may. Se wushim pa enipa security ehie nipa ba kokra trese wo hwe ye ben komodi a woni ye di a wo se dan na no dem no de dadoa bi e no de across gate na no se bi ye utimi kotontoma e di fra aboden yetimi kotompa boa bode e de hye ye nan ase eno a emfa so babi mfamre onipa nanso so se wo beto eponpa ana sesafo apa de ato ne dam e de awen ne kra ne nipadua ne de ene debi enye ye be nko a chese ewo baby bebre me kai semre bi mko police station bi na police for ne ka sa asemi a me kan yayi chese yen fa sa de no se mpoma kra no de curtains bi ase on fa dua bi a emu edu moma yen hwe ye security semu yie esanse onipa wo security ene ma wo ye onipa o enye sabe wo ntoma no a wa pa gu wo dem ho no me woman bi a wo be tietie fie ma me wo so otontoma oyini ni nwotwe gu ne dem ene onye yie wo sremu no koye wo ba ye na ne yonko wanya punu ni ya wodi dua bi na ya besesako na ne emesi a wo kosi nkofo fie ko clinic ye nyina de opegu ho no nyansani bi nso sabe wasi akira aba abefa a wo bebo mamane a me ma ye koye pono pa e de to wo dade ekora pono enti mo me ahwe ye security sam ye ne enya ena mini obia woni obia akora na sabe usu wukunu enti kachire no be nei sesi ankola mienu ne me yan kwanso hia enti bosia akora won kope na ohini ni misrawo won fa nkoto enye ponopa emfu ye be ni nana no emfa motu na brantie no nyese wo ya ade a wo ye yenye nyambra nsem wato mra kese na ensoso empanifo atena ase ne sebi omusu nimde sebe ye jade te ye yai eti se ne wa ba be ka ne yehwe ma ne oma eye mhihire omosa jade be hwehwe ho akwan na ye de ye ba kopen jade me be sia na si me za champ problem so mama me dancing so mama ena na mama se wa kan won se abibi fu ankasa no ye bibia no ye fan tra keke sebe se wo di emra bi so a ya na ye se wo kira wo ho me le mintime hu se me ne so ya fo ya adwuma ne enya ntidia because me security me mfe ni agro enti ne ye kan se ye mu ye hu ye value ye hu pa na ye hu se ye hu hia pa emabusua ne obia na me mfe ne me ni agro na ebie mu so no asem ya judge ne di ye no me de me hu mfumso bi aye wo mu e kire se judge de oni fie ho obie ni dem na asem ni siye na momu no evidence ya wo de be kono Ghana for ya na ye evidence no bo ko yina dan se kura ya na osro no odwane 20 mi e me kasem ni ye e ma papa ya ka so otene ba bi se be na mo study din ko na wonte na wonyina ho wo be mo kura ne bia na so ni wonu judge ne be fa ne sa enti no chese adanse die no should be concrete ade ye mu oduro ya betime di adanse nka ya jail no judge ntimi jail obi abraya ade no mu mpisa enti saade no ye nsua na ye before no ya no ye ntam pesa ade no na beba no so no wukron so mesira no wodi ne wadanse kama
enti no emma mienu die emodu wọ́n yọ ọ̀hún de ní wọ́n yíw ẹ̀mfa wo ẹ̀nkọ́ ní fie ẹ̀nà mi sáma sẹ́ma ka kúrò nkìtúwò mu no anka ne yẹ fẹ́ na ekurase na ekurase ni hɔ yẹ fẹ́ kúrò nkìtúwò mu fẹsẹ̀ obi ẹ̀ si dan ato ekurase te ekurase bi ẹ̀ ni hɔ yá ni yẹ taa pẹ̀ sáà deɛ no dado a yẹ de to ɛpo akyi obi kura de waduro na ɔde esum obi de wɔma na ɔde esum eti yɛ sɛ aka sɛ yɛ mɔden na yɛ na apono so yɛ na ni ahoɔden na yenye ye pru no mu yie we de ye nuan ma ye wo mo kro nketom na ye tu omofo wo dan te sa siesie ti na be ya obi emeku entontwene ekwa onye ne me da ase yan so ye da ase di for them judge wadawroma asem we de nanka wo saka ye papa no mu transfer judge transfer aye wudi asem ni pa de no se ko mabo ne sa assign bond because sabi obi mfiti preko pen fast and go police station onto se bibia dey atono etika asem pie court no de yenim se court wo mlabat yes yati wudi asem de court nso te wudi sem actually kwa no se omu evidence no nya adwuma ne nsem nso mic ne so we wodi ka akọ ne so enti na ka wo so de ka judge for no mo dawroma se bibisa aba so wa ne se ewudi asem bam so wa mo mfa ne trase bia wodna no ne ka na se bia bibi nsi bio mo ne sa bond na enye asenye na ho anye sa ebetima sa sibio so on emeche no ebetima sa sibio enti ebesem penifo na sele na jaje wo kase ko muntu mfifia o se oni dini krum o dini krum ehi papa na obetimi atofini krum se wo koro ono so akwakoyo ba be me susu kra no fa ne mebata no enti yebese Yankopon so onye na dom na ommo awrefre ento boy ne so because ababa wai ohun atade kwa ne yembe because wodi ka mba ne so anadwo pen so watato ba so anadwo te wodi mo awrefre ento be ma so se de be ye ohun ababa wo ya en koye se de obehwe ni mpo na obetwam because I am hihie so watase na ye bambo ne de ne kwasem eminya so se ye nya hu obi obetima nya kokuduro se obetima gira se bambo sem ebetima because wai ka wanya hwe kura no wodem one day kura na ka judge wo tumi so odene sa boade so se bondo amansense ababa wo wi hu gunsu gunkra abrante ye frɛw ehu nipa na di ehu ba na ka to ne so na ka next time no ka boni bi anim nenso eja wo me na ebu asento de ma me bo mpaye sampa ne mu na so bo se awurade mo awrefre no fa judgment si wo ni abrante ne nche en mu ne ntem se de be ya obenya won kwa didi mi kwa busuafie ana wukuro be de wo to afiri ho na ka che okunu so omomode aso na omeben hu se de be ya obetimi aboa se obi twa wo pra akwa awurade nka ho pa je dasi yanso ya dasi enti Suzy abrampa da be no my madwen se mo be ko no Monday enti Suzy Monday o mo be ba ho enti mi se wi a o mo no be yen hyehyeye na kwampa e be fa so a e be ba no so o ma ba Joyce nso aba Facebook live no so Evelyn Adubia enso e wo ho adwen hye fina adwoa e wo Hamburg club members nyamenhyira mo papa London Auntie Hannah ma Hannah wi mi chiawo na me nua Josephine o Manchester Joe wi nso me chiawo kwan sonko so Mike ba akopɛ oba bi ani ho ade se Mike na ye wo ba wo ho Mike so ejina mu pa na Auntie Rebecca Mr. Rebecca mankwa baki na na akua pekam hema Chelsea godmother ono so awie yi ye chia wo no mo London munyina masom sister Amasaba Croydon nana ya ene ne ma Jewel ene Georgette ye chia mo papa ye ko Amsterdam de a na ye wo ba pa akuaje wa Patricia ono wo ba pa Christinom ami hira mo papa ne club members Den Haag Nana Boatsen Den Haag Santehene ene anti Agita Telestai ene mo amuka ho nyina amagye amodo yen a sabre mutiku na maye Ghana fo nso ye chia mo mikro ma kye mo danfo na me nua de gangase ya wa kye mo dan wo town ababa wa bi yesi efre wo ba ya wo nana ne ma me efofia wo tan kenka ya watu atale me nua kwesi ma afuzi gangase no oni kapre ba wo de be ma wuru ira kosia ne ira ne akosia da kwa ti ewuraba so hu ye pa e wo me nua de gangase ho
town the gun so ne man so nye one shop mo babu apiripira the ba love ya ne abran hene wa se no mso mu a o mbe tusi ma same ti abayiwa ya wusia dwuma kotomode ase a yesi watu ata the ganga ata dem se amenkuyo no hwe yie pa wa hwe yade ani ena ebe ye wo ma ses ebusuafo matade ye hye me fefefe efri mama C collection Kotoko Junction ai ena opama me ai na mama C no na kompa enu nti woni ne bakosoa na omopam atade ma me kama abobo ne nsapa apo we efre ne baby na yoka ti bi a wo abrochi mem ya mo je ne number mo mfre no ye bedi bronya yi mama C omfa na dwuma ni agro be ne kama ntenten pa e di amaw kaba straight dress bibia office wear obepama mam the number ni 05 43 37 00 05 05 43 37 00 05 na eno so onye ne kama pa emfa mam opadwuma na wopebre enso so ebusuafo yemie tetefon ni ntumwe na yemfa ye course ye bayi na sem ne yemfa nsiwa na maami abe ayi okunini ya santoa ebe bibidro ya yede sa yade atu ase woni se sofo kora so aye mere okete so fibroid ajo awodie yam kuro henia etwere ko braimu awo syphilis na de ama maami abe hu aye hu na waji din ye sickle cell ni holy heart ya woni abrofo kora to nchia ne nyame ame na di wo num no otano so patrapa nkwanta no so 0243345392 and 0506460208 unique for musi na awotwi mo wo ayefro enso ewo ho ewo hira prebi minua ene ewradwa wo mo jon unique kuo wo musi na awotwi wo mo wo ayefro nyame nhira mo na de mo kuo nyina nso enye kama emfa emamo braso 0554931931 0548931931 ebehwenia bibia e fine hello ya judi baby akase free mukase free bo onya be mane ma obi e chena kene mo ni tuition ya mi ni ku ni enya so bi e ni wa to ma je ni ye sha me nya ko po so na sha se bi ara me kase ba ni ya ba je re se ba no ku ku asini pi aba ni pe ni na ni security ni se bo ni na ye nya ko po ba sa ka so ba ko fa di kitu abi na ya sa che no wa to dem woni ni me ya wo bi obeda bi ya strat ya empire bo na me sa le wo bi ya ba ma wo wa me medical bi ya se ni bi sa se obi ya de nyida wo se obi ya de nyida ono wa no fa me ko chini bi amu ase na me ko se ni ji ndonto mo wi na ma fe bi e wo ti wo hu bi da endi nya me nya ko po be kasa no ma mo se mo ngwa nya ko wo de no nya be ma me ko ngran bi do no fe me ko ngran no be te me to nda je na ko ni ta me ya ba me to ta ko me dimen tra se o ba pa o le ni eda se pa papa ba o fe hello Pacho afternoon pacho din baby akase free Pacho me kase free wini ba me pacho na me si me bi kase menya prophetess na me chana mana ye true ubete why Pacho o say yo ye wi de beto so yo that's hello hello Pacho din baby akase free me friend my house about because I feel go to my yenti o about after marriage hopa just on that it's a bit na in Kwasiano family man no hopa na evu ye pa sene okanene kasa no mo de na mo na hoba cause Ghana ya betini atata na maybe ho last hour obi a watwe sika ya so die o betimi ade na gukra ahwe ne nkwa afi na last hour no
no be a coming. I answer. I'm going to see you. Yes, Mama Chopi, Mama Mode, I'm a wow. Nso da wase sɛ wo nso woba so yɛmfa nso hɔ a yɛbɛyɛ ho adwuma ɛno deɛ munya yi mugidie saa na ɛbɛtumi aboa na ɛno nso atumi ayɛ adwuma. Hello madam Pacho din baby akasa free me kasa free adanse patakore yentie mire mo program ba obi si semi na mpese mo de nya ho wo de do mi enche ma me na me ye banche ala me ba ni ye am se gina so won fa number no do mi enche bi da no brade bebo awai obefre bo producer befre bo na no so amaka ho asem do mi enche so anya omobo Ghana de bo phone ma boa ya afo obi anya ni nua wo bu na fa so. Hello hello na wan de ko dwale awate atomu Pacho din baby akasa free hello aja udi baby akasa free dwale akone ko dwale hello Abram pa wan kasa unsu coffee ase nko yie ma wo. Hello osu be gina wa wo ma me bele abusia sabre Sompa chede adwumadi a ye di bi a last year no ye bi. Hello Udin baby a kasa free hello Eja udin baby a kasa free Ujina TV utwan twon we esi asem kura be Sompa chede last year this year why bi nyame ayi bibia ma wo ka na nhye wo nua bi nkura na no so meye bi na onyame mfa nhira ma no sai ho a wo so betimi afre 0554931931 and 0548931931 momo account no so number no the screen so mo am tie on radio ni so e 0598559802 edini etara media na Blessed Foster ufra unsa number edin we ya wudem ane sa eti bia this year we ye bi last year so we bi onyame aye bibia ma Sompa chede no. Hello Pacho din baby akasa free Pacho me din Evans because free Sompa yentio Evans madam we ama abaya na sema wa vacancy see say abranti bi to share no so woni dem no na mbete no kakaka na mo host no kan sen bi say on mpaye nsiri nyame na nyame nta yirifi me tati mo na so fi bi play so fi ba de kata mo ba de yenche kire o mo station no so o kan sen bi say nyame bo nipa sister no when ye ayirifi nipa no ba be attack no personal woni dem etwa no sekan me no futu asesa no so nto sekan to hono ba because abant we tina sine bua ka kire ne se sani sidie wo mbe fani finate wo sine bo enti ono so nto ko be fa so be bua ne ho te ni kun na be ba ga ne nchen wo se sekan bi na be pa be tu nchen wo se be ma bi na be ga ne nchen a se de be ya de sibia no ono so be tuma bo ne ho ban de o ka no se eba ye na nka ono so pre ni pa ni bia ka ne be ya dance ye se ba we onu tra no ono papa de se won ye so so dem waka na damase yo won so de ni muda ho ye da ase me pa cho Sompa chede wo ye bi this year last year so ye bi nyame na so ye niam akese ehu e de ma wo so betimi afre na wo de wadanse di no aba. Hello Good afternoon. Afternoon, Pacho din baby akasa free. Yeah, tell me I can kasa free kasi you also.
yenti aha dia na asem na mpese me bem kakra na Ghana ha no mutumi se ujeja ho na ko bi tua nipa no wakusa se nipa na ta ko bi first one we can in 70% go no we can so back up first one dey your busuafo first one dey be down na second one na be ba dey your busuafo be ba be fe wuku ihe di asem na support amosi anya dance perfect no ja ba ni ti Ghana ha na ye no ti obi ya bo ni na o di obi ana ah teacher Ghana so mo anu on the day mo anu enye twa na rusu card pra no kumpia na de be ti ya madam asimoni nyame nya dina yo yenso da se papa se wonso odi wa futuo no wa ekira bonesa oba de obeden akotwe sekan eno ane se ye be kwa akopɛ na asem no ye be san wuram na se bonto kra ne se ye mane san ya na eno aboa na ma baba wenso na komato ne yem na se de bi obekuta hwirenhwiri wo das wani ba akote ho ne de eno no ha dwen papa nti se de abram pa aka no adwada obetu ho anam na bibia aye kama true hello Pachodin baby akase free Pacho me kasa free teshimayo o yetie na de abrante na me koso master ne se onya abotre na nipa se de nipa hie mudie e kwantentin bebre e sima kitu bi ade bi e wo ho no ade de timi ate na ni so kra na me se na na se ma me na warrior o nya na chiki na onwa ni kuno no so se bi on fa na ni ntu no on ko pe ni na onwa yes sir na memwa na onso dia o di betu yasebu ejuma we yasebu hey o di be dey say and number bi kura you hello Pachodin baby akase free yenti o hello yate on kakasa aso maybe no asena na person sakata kabie but let me say the woman who ba ma the mandiru Mr. Say you na asem no woman who ba the mandiru the no do for because things are going to be which now the body is sema woman who ba mandiru yada say and we friend thing na si and yes sorry there Luther King and Abu Dhabi woman so betwa so de agudie mu nsem no aba ena ya wada etete ma kasa kire me manyi mu no nye ye mo ya bra boyie na dwada nyame de che ne a eye yewura wonder boy on a rich love a DNA results no na brada alaji ejadua ene ama kola ba akwa ne papa no mienu no ye be hwede ba ne ye ne dia na de besi ababa awabi ompana ene obada o fresh e wo ba wasa ejai maame so me ye dada no ye twewura gu asem no so a be ma no on sakra wa ye kani akaba odi ba ti se abusu sem we no wo so obetena se kom no ye twewura gu so a ye de ye be ya fam de emfe ho na daache wo ba no obenya babo trust me frame o hinini de asi